na no omo say Bawumia ne yere ne bodyguard akonya accident wow na no metete ne sa wonum tumi edi Bawumia chi tumi di na chi no ne yere ahu wo gina ne kuachi ne yere pon ho ban wo sunsumu yewura opem so hwe tumi edi na chi no ade odoma nkoma ne be yi na free wiase ni ba bia ntimi nko Otumfuo biere ne ho betimi ya nana wada roma be yi na free wiase da abusa for mama na munyina mase Poku 1 TV asade mo share bio na eyesunsum nkomo ne de bro the last time me de opening kese bi video bro na me gidi se wo dwiri pa na sunsum a otim na wo dwarim edem eyemu adwuma na in fact me agasa me behu bi no mo ho adwere me ma twene mfie bebre the last time me catch up but say the sunsum na makwanti more often mo behu no e Poku 1 TV na sunsum nyuma a wo ye no me say nyame anim ni ye wo bia bi wo ba bia wo so de wadi behunu bi e bia me ka se ma usunsum abrabo no enhia wo che honamu de isan said the last time na me di ko ka kire me se obi wetim de coins keke aku afri asase so e bia wunyini kopem se ade ne beto atu na behu se ana beto hu nipa bi de wo hu se sa ade na ya na o mo kana eno krabusa for me ni odifo OTAFREGYA spiritual bulldozer ana masa na hye bi maba maka cho so kuma se de meti no ewo na vrongo wa ma me kwan ba ene wa ba kumase na vrongo so de ne wo ho mo na vrongo de mu nim dwumadi akese a wo ye na nanem hemfo ene hem a wo ho atitira mo na vrongo nyina mu nim papa na dwuma pa obodo na vrongo asa ba kumase ma niema a wo ye no so agiri pase ma me ko de nchen na afei ekobo bia wo ho a me ne na ntwetwe na afei wo so ate ensem no ase na esunsum nkomo ba ena ye de bro Rivo OTAFREGYA me no na what to say so ko pa chara se bibia boko de ya say shebio ya say shia ya ba den na o chincheba ta no bi ka e se afin cheba na o chincheba e dan cheba obo ani ha ni se eba se etwire boko na bibia ekoso de bibia so koso ka ba nkofo ma nkofo ho adwiri wo mo se kura de ye bo di kura na nkofo yem hihye wo no si papa yi nie ba ho ye de agi ye nsempo ade nkwa na se media ekura o sheda maso nche se OTAFREGYA obi ade OTAFREGYA ade nkwa I say wo ye adwuma pa adwuma ne ton wo na wo ye sunsum adwuma so a enye ne fekere ye deep to deep otimase pa na oba ya me di picture bi ene sunsum no ma kandra me di atwa manfo ho achia enipa nkita aboroma o kanchi gusu se na ye wanwa na sa ni o man de o di cheche me na me ho adwiri mi o da bi e ma ho nwiri aye sunsum no ma ye ma me ka sam kire ye wo sunsum no ma bi wo ho a ye di aboroma na ye wo sunsum no ma bi wo ho a ukoni deep to deep a obetim da akoko aye okay ukon deep to deep a me ma ankofa akoko kra mba okay tieni yo me too me mo akofo odwan okay me se fo odwan ye dey ebra na so odwan na wo de ba me mo wotena odwan so wo hwe manim odifo OTAFREGYA me se me mo wotena odwan so ba da bi odwan nya aboa yetan so e wo za se buwa na ono me ka na odwan nya aboa yetan wo ta odwan se tie me se me mo wotena odwan so me mo wotena odwan so kasagu odwan so kasagusu ubewa so odwan se odwan su be no a wawu atonwa mu ho no obewu da bi wo de se ka na batu ni mi no se kan twa no ko nipa no aka na asem che odwan na to obewu life wo ani bewu odifo OTAFREGYA me so abo ni bewu na nipa no ye se kan me frem abofo no de me sa ato abo no so sei na me ka bofo no me ne bofo ne kasa bo se show abo no wu ya me si abo no life ama wo de wani ehu se me si abo no the more no a mesie aboa no a wo haw no a waka gusu no wo haw no beko wo fa ho adi what tani mo wanyina koso awo maso ha eni ntina mo ba mpanifuo bi ni ahemfufuo bi ni mo se social media no aye azafo ne gusu ntima mema tira mo bom ya ma bom firi na vrongo me se me mfie mo ba na de mpanifuo no se me mpie na no ma pa me ye no manfo hu wo ba ye no so hu kandra esisisi ase wo hu kandra esi ase ya ye sunsun no ma wo ba so hu ni pegu ha na bi wo ba so hu ni pegu ha wo ba ni pe ne gu on anti oba na oda ho na kandra atwa no wa hia me se me na me ye se adwuma no
Me na me yes adwuma no. Me na me yes sunsun adwuma. Na candle ni incense na ya na ye dey. Papa tie. Aha. Ya de sunsun no ma to sunsun no ma ho. Okay. Utie me pa. Thank you. Kandre no. Me frɛ wo kra. Me frɛ wo kra no a. Na mebusa wo kra no. Adan na wo haahai. Adan na wo tete. Adan nti na wo kra no. Eti nwuram a osu. Nipa kra ti mi frɛ ni mu kote nwuram. Wo kotre nwuram. Na osu. Woni anije. Wo haw bi da no so. Me ka sei wakɔgye aban besia. Tie ni ye o. Wakɔgye aban besia. Wakɔgye ha. Emoa no. Sika no so ahye ayeka. Ka susuro na da no. Susuro. Eja na ye ne se onku ne ho kra. Na dwo wontimi na. Otimi dwene saa. Tie ni ye o. Wo da na dwo wontimi na. Enti se nipa no. O pese ne kra ntra ne mu ana. Wo na mibuso wasam. O pese ne kra nya de ntra ne. Wo na mibuso wasam. Na se ono oni anije. Ono obenya kwa na ne kra no kra fi ni mu kwa na ne ho ato. Thank you. Eti no sare na oba. Me yesunsum no ma. Me mo akote. Enwura bi wa ha sei. Papa ti se enwura no brem. Ka ho. Me kire wade akutua bi. Okay. Se enwura no. Na sunsum mu no. Me mo atwro wudin agu se enwura no so. Ka na wo de no. Bank fo ka. Wo de nya nipa ne din keke. Yo de sika ne ma wo no. Nya ne din keke fa ma me. Ti se bi a bank na okoje bosia no. O me see nipa ne din no. Ani bank ni din no. No atwro gu. Me ma na twro gu enwura so. Ka oni ya de na se de so wo de bra wo ba mu kra nya hwe we nya yi bia. Enie we. Kodam ho. Ba bia bofo wura bi wo no. Ma twro ba ko bi eda so. Ani no de behu ni we kra de wo hu ni. Ma twro. Ada no ka bofo bi kira mi owo bofo bodi di am afi kwa de na mo wajiri. Me se won ko bofo wura bi anim ho. Wo chocho nkofo di. Me se ma twro ni ti na me se we kra de enko yi we na me twro ndin. Me twro wudin. We me twro wudin. Me de red pen be twro wudin. Me wia papa tie mi na hwe mi. Me to me boase ama wona. Me wo mre pa. Me to me boase a twro wo twro wan ka na wo be twro di no. Me am twro wo twro adwa mansa. Hwan. Yes, omo time na me ntro. Mo ene mo wu ne. Tie o. Wan na be twro. Ene mo ene me ne mo pa. Wo twro di ni wia. Ma mo ato boase. Okay. Wa bobo ni sei. Wa bobo ni sei. Wo wia ma wa ko fa praye. Fa sina ha. Okay. Yi ha. E fa to ma me. Ya ka na me. Obedi fa bra. We de e wo boforo abi. Pa cho ma me pen. Ma me red. Hey! I was a Edi no. Ko fo na jojo di. What? Edi obi di de mi ntimi mo nkyerɛw. But edi na gugu asaro. Edi no. Edi abrɔkyerefo wom ahemfo wom. Da we ye omo ta omo ni di ana so no oba ni di no. Omo bia ono a ota no, wo ha no, o ma ne na, o de koda na bi ato no so. Omo hu abrabo no yie. Omo di na gusa. Omo di nie. Wow. Mimi sin so man sa na mahamu. Ti sa nkofo we nyina no be de omo abrabo mde na be. Wo so owu amede be ma wo. Enti bi be owu obofo no. So osese me ma wo accident me ma wo. So pese me toya de ma wo. Mo selese ho me afi me ha me ho sai. O de selese ye de. So won adwuru. Wo ye bofo. Selese no so ye bofo. Wo ye bofo kese. On na ye de. Ono ye de. Wono wetimi command na Jeffrey so aba. Odi for OTAFREGYA. Me see. Na asa usunsu media say bi ni Ghana ho. Metim ya commande ama wo akosa nsuo no eja nhase mama de egu adiem eja nhase bibia nhase ebehuru anu akosu ama na bene wo na memo akosa nsuo na ba wo ba de obehu ehu nwiri wo ba ye no ma wo ba ya me de kyerɛkyerɛ wo no so ho adwuru mema wo akosa aba na timi so sa de ni mu a na wo ankasa wo uja utimi som just seconds impo asunsu ne na ma o yes ani wo sumu no selese mahiru ano so ye bofo selese mahiru ono na me bodi a kyerɛ wo no mahiru de say ya Ghana di bia na ye wa bofo se de wo ye frɛ kofi ye frɛ kwame sa na ye wa bofo nso ye wo mudi no mo anam de to mo ana so mo firi so ma no bofo bia ba obodi di to mo na o na bo selese mahiru bofo ye frɛ kwakumosi o say bofo bu ye frɛ kwakumosi
Kofi enye kwaku mosi ya otimu chema. Ah. Me si bofu bu e friend kwaku mosi. Oba. Woni de wo ba. Ade any spiritual marriage. Say ya ware wo hu. Ade any spiritual marriage. Wo o tene te. O ma kwankyere kofa apoto wi we bra. Ko bora so. Ko sisa bora so no ma. Ko nkawa adafom kofa bra. Kofa kosua we bra. Kofa we bra. Kofa we bra. Anadwo mi ankasa me do konsuom. Anya me na mi ko dware wu. Me do konsuom akoyi apaye amamre atwa kokọ. Edwa koma nsuo ni se. Ensuo no aware wo no. Wo firi wachi. Bosom no aware wo no. Wadawro ma. Waya amamre ne amane ntu wo firi wachi. Afa ni mate wase. Ne se ensuo no anabosom na eware wo no. Thank you. Se wa anye na amamre na amano dia. Onkoda. Enti kabaya ya bebrebe na ye Oh. Smell se na susu Ma me no mo da. kasam kiro na me nu kosunsu deep. Okay. Enye kabaya ne pam ahonhom. Akom trade bia 1 week. 2 weeks. Ebukura akọ 21 days. Oh. Also mpam. Adian. Enye kabaya ne akonkyere. Dabi o Na ya obi ama na kyere kom ana ne yefra twakuro. Me ma nkyere kom. Akonkyere ne ma me ankasa. Akonkyere ne ma me. Me yama. Am wagimedi. OTAFREGYA ade na wo ya me members ya. Me say ubusa omo yo interview no me members. Ubusa wo omo a. Buso obi se hwan na mama na ye akwankyere ben. Ada ebe ya sori wo ankasa bra betwa. Ne busa wo mo de tete ne betwitwa wo me mpese se de na no mo bete ha se ya wo behu madwuma pa me ya maba ya me kra na minni wa wo frɛ me a. Me busa se wo ye hwan. A wo so na aba me nkyɛw na vrongo ma akwan se na wo minnim de wo twe wo se maba ha se wo sa. Bra ne bete ho ne busa se papa no wo ye de bra ne bete ho wa kwankyere ntomfum me ye ni straight wanim ne me ye ama wo so wanim ma me ka sam kyerɛ de bia na me ka sa asem me se wo ye sunsun ma dwuma hu enipa no ni ani hu na wo ya ma no ma nipa no fa na ni hu anything you afraid ja life e ja ne ba ye betum ama wo akoto handkerchief aba me fresh celestana ma ja na betum life me tinta so keke pe agu handkerchief no so OTAFREGYA wonye magician me se me di mi na chintina mi busa se ye frɛ kwawu baabi entomem obi a onim kwawu bia pono ni kwawu ntomem me di mi na chi na me se me wo 7 years aka 2 years na me na nanu wanya 150 ya hata na wiem 1994 na me hye adwuma wo yase ka kwetihwe 30 years me nya kola wa adwuma we mu na me kwawu ni metimi akotena na vrongu me ko 22 years metimi akotena na vrongu me wa soro wanzima den kyerɛ dua so baabi amukum major captain Mahammed me wa soro ho ye frɛ baabi agran kwanta ma soro ho okay na vrongo ma soro ho okay udru na vrongo si wo de si fire service no si fire service wa police station opposite police station udru ha wo so hwehwɛ yama me secretary no o ye frafra ni wo so hwehwɛ yama ana mama ya wo se me ko OTAFREGYA asoro obia do beba na na me ba kwa de mamre o me bodi OTAFREGYA ne gofo amafo nimme ye frɛ OTAFREGYA o kwa de OTAFREGYA kwa de o de opa se de akola na o do ka se me ye frɛ papa Asante on se omo ye grushifo ne nti me nko na me Asantehene nti papa Asante na to papa Asante ana ba bia me ma sɔre no wo no e wo kroto okay na obia ma me to asase wo afre ne kuro no ayede ato me eti no me sandboard no ho na manfo be si a omo ka se papa Asante okay mesi wa papa Asante okay mesi wa papa Asante tuti papa Asante bia ya papa Asante ya me OTAFREGYA the spiritual bulldozer adentina sunsun sorry ase mu niam na mo ye na aneyi ase kamia ese adanse beba obi behu ne ho ano ene mo beko ya mu bia obetie na yesunsun sorry ade sunsun sorry de nko na mo mo wo bi o eja pokuma men kasem kakra bi nche ye sunsun sorry fo no sebe won se sunsun sorry anipa bi kontokwada dabi ye do ye ho ye gi ehudi enna sofofo no ajram amma sese no munyina makodi Pentecost anachi Pentecost and charismatic na thank you etima kodi akiri
eti kwana makodi akire no osofo bi TV so kakra ne enam ne yafuru nti na ndie wo tumfuturo gumani o tumfuturo gumani wo TV so wo nim hwe enso oba be bebe ni ma sene 3 days 4 days no da kam oba hu sam da kam David hwe me nyuma me ye oba hu sam da kam efi se yemfa ye pe na ye dwuma what you say yemfa ye pe abofo ne command yen ni ye dwuma eti se abofo ne se fade wei fa odwa wei fa ponche wei fa nantwe wei eye se manu a ade na wo de pe kwa adwuma yesi bofo no kwa wo fom no kra se do fa nchewo me ma me baako we de akofa sema ba me ka asem bi me ma me baako me ko anzema foforo no wona gigi manie okay ye fra ba bi brepro wonzema kofu na ochiri o ye fra ba bi brepro ai na wo free brepro na wo ko me mpasem okay me mpasem se me mpasem no ho ana masoro no okay na ma me gigi manie ye fra ma me nzima na se be ma we kafra o be ma we na be ba asoro ho ana opese ode ne ho hihye no na one ne tena okay utie mi pa utie pa ete beduru se bofo ba ko e fra na bukari bofo Bukari yes okay obe ma me no warning first one wantie osa be man second one wantie about higa be man last one no so wantie ono so e bofo about higa okay ono so e bofo wantie te Bukari ba ye no ma me ta kunyan mu afa wo so na yede ye de enim se bia na nisu ne biri no ti akofa nso bi hohuru na nisu se na ni afira me se bofo Bukari ni ababa obia enzima obia wo no wo so free brepro ene me mpasem obeka sasem ya kiro bofo Bukari ni ababa he ga be obeka sasem wi e ma ne he achese na chese enzima kro no so die ma me so no abene ma me zima ma me zima die me so le ma no wa bere nani fra fat bofo ne be ba no so ama na ya dwuma correct na enso etifiri ne so pe na ni afra wo hu hwe bi etina ma yesu sunsorfo no yesuro no ma okay musuro bone yo yesuro bone yo ane yesa suro no ma ye ye ho so asem oti ase evi se ye ne ye ho odifo ni we akoda oni we akoda me hu bi wo mususu sorefo ye nya sa de no na bia sa me ka kire so obi ani afra yi me na me nkwara ma me ni me fra ane obaye de wa wasem hwe ewi ase de papa me nkwara ma ni me fra masa me nya ma ni fra eti no ye di sunsum no ma eye sunsum no ma okay oti ase metimi am otu amra ran utie mi pa na amra na watu no metu memo wo ne otenten no bibia epe na mamo atena amra nim na me kan de na twa ho achia me wia me de enoma be samso ye de enoma be samso me yem sunsum no ma wa amra nim me no mienu hya amra nim ye de enoma be samso ni aka ene tie na ye de aguso ya yesu nsum no mo wia na fe ya pie ni sie okra no a wodi ubi ebe adura na dwoa obetwe tie ni ye no wodi akwa baifo camp akokun akose wo no ni sie no na msie ni na hwehwe no wanya no obede ku no ohwe mani wow everything I had about wo se sika bubọ ho ni ade nkofo ho abambo yes ebi fra brochire sebe ya ahemfofo mentimi fom di ntudwa what you say ya ma me kase mi nkyerɛ na no omo say Bawumia na yi ne yire ne na yi ya kan ne bodyguard akonya accident wow na no metete ne sa na omo kase na mu kase hey wonu tumi edi Bawumia chi there be o vice president Bawumia asem na me na me ka kyerɛ wonu tumi edi na chi tumi edi na chi no tumi edi na chi no na yire wo gina ne krochi na yire ye fura nini me wona vrongo na yire ye fura nini na yire o ye fura nini yeah o ti ase adan na yire bo firi warware na yire bo abo ne ho ban ntia na bo ne ho ban wo sunsumu wo bonu kuru ho ban president ben na ebedi so a tienie na yire eye campaign amaneda o ye ntahu mo ye ntahu Bawumia de ne kosai Samira de ba bia ode na wo enu na kire se mo de amu behu abatu amu betu me menya politics okay tienie menya politics
but akonya bi si ho sa akonya na esi ho no enipa mienu na ejina sa akonya no akonya na esi ni trase tie ne yo ye si akonya ni trase obi ansa so akonya nim be ba konan ya tra ba ko ba konan e de ya tra ba ko e kire se wo anya no ma sunsumu a no wanya amamra obi betimi ade wo nhira wo ade we ye wo nhira pa enso sunsum na amamra bi am ye meji ojapade fru nsem eza gada ko jena da na ye sunsum yo sunsum na betu apa ade fa konwa no yanya ya na Otumfuo na adawroma nkwa na so na musumi bomu ase adawroma yanya ya na Otumfuo se tutu abe yewura opem so hwe tumi edi na chi no ade odoma nkoma na be yi na firi wiase nipa bia ntimi mpo Otumfuo biere no ho betimi ya na adawroma obeyi na firi wiase da se nipa da se ni amoja woni me na be kacho papa no na ne hone tia se na ni ntami me si ya na wa bini o se me de bini aka ho wa bini na Otumfuo adawroma na no oba wona na mesre kasa kakra wa bini sa na Bawumia ye ase na o ka de nkofo be kase Bawumia na afa kunye me kase Bawumia na afa tiemie na mo se ntrofo no mo gege nsam so de se no si ka ya ya de makwa hyasem mo OTAFREGYA we nye se wo peso de me kwa hyasem me fa wo hyasem ya se ba wo kai o ka na be wie ba wo me kase wa bini de se ne susu kwa so na be fa kunye ma me kase mchere na no na me ye ade bi last year 31st na me hyenkom bi okay na me kase enkonya no akonya na ekoso no esunsun masem na ekoso na obi waba pen ade ne ye ne dia tieni o obi waba pen na wasa akọ ade ne ye ne dia na emom sunsun mu no sede nooma eten no sunsun no hwa etra me ka tro say ye wode de aboa akokoye ye wode de nantwie ye ye wode de odwan ye ye wode de abronoma ye anya nipa ye wo ho no ankasa nso ye timi di say nipa no aye sacrifice that was the to watch the chemo nipa sacrifice say eku nipa de ade ni moja ya ade ana da we no sunsun no sunsun no wo ka wo akokoye kunu hu na mani nantwie ye kunu hu na mani ekoye nipa ne ye kunu hu na mani ana ye kunu hu na mani ye kunu sunsun court odi sunsun masem ba cho David na fi ade na wo jimachi ati nipa no what was about a friend no ko me say ka fasi ka tu me say se tiemi ye o tiemi ye se Bawumia wife no se ne bodyguard ba ko okọ yeah akaba akọ ono so beko akaba akọ bi so ono so beko so ono kwa na se sebe mi wura mahama wa fa ne na si fom yi ade be fa no ko Bawumia ire na ekum bodyguards na anya onu na ekum no na se na uzi ye ba akụkọ na ba akụkọ beko de se ba aya sunsun no ma spiritual realm no ya set bibia na se nya omu na eye mesi nyom na eye eni tram say amamre ni amanne ni sunsun no ma bi ohọ no wanya obi be fa ojapade akọ omo mani na ho enti say omo mani da ho enya sa amomo ma trimude enyom bibiri okay ye wura mahama nkrofo amomo ma trimude enfom bibiri na so omo ye underground work e wo sunsun mu a me say wo how do mebo bebrem me na me ka kiro me say akonwa no ye butu no obi epre but nkrofo bi mo mutrim yo mo de say nkrofo we ba mo discuss say nkrofo ni NDC for say say ubo bi di say no si ka be owura no mo sa be pia di for asema wo ka wo pia ya sakotom asema wo ka obi anim say NDC for asema na wo ka enye wo obi anim pia ya kotom NDC o de ka ye ni na me che say akonwa no e obi dia okay ane dia correct na mom me say tumi di Bawumia chi no owa wo de mebo be anu ye dren enti se enkrofo bi mom trim yo mo de say ade ne yenya wi a ye de be form kon enkrofo bi be ye amamre ne amanne e de no ma bi ahye fom amusuye anaju tofu krom me say se
Baako bi ne bodyguard so owu aka baako se baako no so me se wo ha do bubu ababre azewe ya okay me se wo ha your friend the spiritual bulldozer me free na vrongo na me ba ha wo de me bo bebre me so no so wu a wo de me bo bebre me na me ka choro aka baako ono so wu a eno ano no ani akunyanem ebesa amenti spiritual bulldozer me no OTAFREGYA me no ya kwa sabe na okache fans ni da oh asama me ka kire mu se ewiase na ye wo no ye bo abrabo osunsun yeah ye mo no honamani enti ade bi a wo ye bia no bo no sunsun ye ne sunsun hwe ho yi ye me di bejam no se mo be hwe mo ho so yi e se wiase adane ewiase na ntisa first ni biem se wiase asesa enti me sram se mo hwe mo ho yi na bibia anye kama abrochirefo a mo hwe me OTAFREGYA na me kasai me chiache obi a me damase bye bye Nedi ade spiritual bulldozer o friend no di for OTAFREGYA obajo so no wada wase na nyem ha wo ye de in fact you say wa be so he o be so ya na wo di ego bi boku me ba ha kura bitimi ebi o kwa na me yimhihye bi ansem be kure di but ni na aya hobambo aye de obeye de aboa wa e be ma bibia so atumi akoka me sere wa me say o how de uye nipa e be ba amane uye nipa e be ba bare ba unu ba bia de be ko enko chiche nkwanchen ha me no kofo ne mo mjiji usika ni mieti so oba na moje tu no wa tu no ade nyina agu nti kokoye na Yesu Kristo ka so ko fa 20 cedis na go betime je bi enti eya ahwede obetima aboa ho no wetima kono wote ase the number na daso no fre no di for OTAFREGYA fre no na sa wusa nka de opa na de be kasa me di ere ko ko bam da nyina mase na me fa bu si ase na me ko me yankasa mpiese ka jina se wa ye stubborn one ne boss ye niema bi a me ankasa mdwo ho amenti ase but minim kwa be be faso kofi every year there me chia o Michelle one gida fidi na chinchin ya me ban from nyame adoma share mo next video de obi and bebro akrabo gina Poku One TV.